Ɛno nti na daa ne da nyame kan maka ba bɛsi the New Patriotic Party members na maka kyerɛ ɔmo sɛ yɛ party in 2024, yɛn ho na anya akono nti na Ghanafoɔ anto aba ama yɛ. Na yɛn ho na anya akono no na yɛ ntɔkwa nketenkete, memfa bɔne nkyɛ mɛti wei tia me na so sumi de aboɔ bɛkɔ akɔbɔ ne tirim. These are some of the fight nketenkete a yɛyɛ a ama yɛn ho ankono anya akono. Nti da ne da nyame kan kan meka bɛsi a maka sɛ yɛsrɛ kotodwe gu fam. Adi no a ɛyɛ Ghanafoɔ nnɛ no sɛ ɛdi no bɛfiri yɛ so the next 2.5 years, because we have chosen democracy a na yɛ sɛ yɛbɛtumi ade yɛ bɔne akyekyɛ yɛn ho as a New Patriotic Party members na yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛbɔ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ama ne ho ayɛ akɔnɔ, because aboa no ne takra ma ne ho yɛ fɛ. Sɛ Dr Mahmood Bawumia bɛyɛ akɔnɔ na ne ho ayɛ fɛ no, wɔtumi adi adanseɛ ɛberɛ a Nana Danko Akufo bɛ president for 8 years no na wɔbɛyɛ akɔnɔ a, na yɛn no a yɛyɛ ne takra no, yɛtumi aka yɛn ho abom akɔ akɔtare ne ho ama ne ho ayɛ akɔnɔ na wɔdi adanseɛ ne yɛka education investment a yɛwɔ education mu a ɛma education wɔn bie ne wɔn a wɔwɔ bie ɛbɛtena table baako ho a, ɛnɛ nkɔdaa bi a na wɔn firi fie bi mu a na nka fie no anka yɛnim sɛ nkɔmɛtumi akɔ baabi, ɛnɛ bebree no akɔ university. Ɛnɛ NDC fo tumi taato wɔn sɛ wokɔ university a, first year no they are paying school fees, na akɔdaa no wɔn wie JSS no a ankɔkɔ university ma ɔka sɛ wobɛyɛ policy ama first year no wobɛtua wɔn free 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 stress sɛ dɛn dɛn na ɛno kɔ wɔn ntumi ntua no. Nti deɛ yɛka kyɛ party foɔ nyinaa no sɛ party yɛbaayɛ no, yɛbrɛ a yɛbɔɔ mfie 8 no na yɛbrɛ a nnɛ yi NDC foɔ brɛ a wɔmabɔ ɛne the first John Dramani Mahama administration woka bɔ mu a, ɛntumi ɛntale, ɛntumi mbɛn koraa. Nanso wo ho anya akɔ no, asɛm a bɛka bia no obi antie. Ayɛ sɛ wɔtɔn adeɛ no a ho ayɛ fi, obi anim sɛ adeɛ no a wɔtɔn no nyɛ papa. Nti sɛ yɛntumi anka yɛn ho ambom as a party ne yɛmbɔ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ne Dr Matthew Opoku Prempeh akyi dɔm yie a, ɛnyɛ adeɛ a akɔnɔ no a yɛpɛ sɛ ɛyɛ no ɛbɛyɛ yie. Ɛnyɛ adeɛ a saa unity no sɛ ɛni hɔ nom a, ɛnyɛ adeɛ a koka ɔde ne ho kɔkɔ apia ɛbɛyɛ chairman na yɛwura Gyanto bɛyɛ vice chairman no, saa kyitaa ne yɛba bɛyɛ no, ɛnyɛ adeɛ a sɛ if you are not united, they cannot give us power. Nti wɔn a wɔn tie anɔpɛ yi, Asanteman mu ha deɛ, minim sɛ party na furu mu ha na ɛwɔ tohwɛ constituency bi sɛ Ahafo South East, Ahafo South West ɛne Adansi Asokwa. These are seats that we struggled, that we shouldn't have struggled because we are not united. Okay, that's Kotodwe gu fam. Thank you. Ɔmo yɛn kɛn ho mbom na Medase party paa. ní akɔnɔ ní ndi adansi. Medase paa.